Ipacho me di Mary Azure. Me free Assin Fosu Dumase. Me di mfie 38 years. Ipacho me dua ebro, abe, bankye na bode. Abe ne de for now me dua 25 acres. Ena ebro no this season me dua 1.5 acres. Bode ne bankye eno so me dua 5 acres. Nti me no ba ya me ye no. Sa ena maye maneko duba me kani na aboma. Yemfa nse me wo roughly 32 acres a me yeso adwuma. So ade e ma me enya arehyiemu o musa me di me hu wura kuyayem a ebeboa me no. Me so ana na me ma me oto abe eye ngo e de konkan. Ba me hu se ene na wo ye no wonya sika firim. Na me hu me tena ase na me se ese kuyaye kura do hu hyem a ebe mo wonya sika. Enti me na mo ya menya hwe wo musa ma wi ba ma fa anya bibia menya hwe me di me hu wura kuyam a ada na emoa me nti me di me hu wura ma me hu ne se ebeboa me. Ana me start say me ye bankye na be na me kun so boa na ya ye factory. Me ne me kun ya ka bom a ya ye factory. Ye ne ye nu abe na ye mfa nko ba bia ye na na process ne ya de adane no into engo. Enti ya masisi ya ji FDA-certificate a ye ne ye wona ye timi de ko abonten ko ma market women no Assin Fosu Dumase training school ye na supply omo. Nti me hu ne say me de me hu wura mu no ama manya nkenya ma amfa me hu anwura mu anka me manya sa akwanya na metimi supply nursing training wo nti me hu ne say aboa me eno na me de hwa me ma wo 6 amehia say obi be so masene na madwuma na me ye no obetre mama me ewo me processing side no me ngo na me ye nipa ne beboa me nanka menya ultramodern machines a me di betre madwuma nim. For now ne de me ne casual workers na ye adwuma. Me ne nipa 5 na ye adwuma. Nti me ne omo ye adwuma ne matue omo ka. Me ne omo di hu nkomo se mpesa me ne omo ye monthly salary adwuma. But omo na omo mfa emuaye mai. Me fa cho ha no wo be fa ha mu ha no ebi ye se udokua no na nsuo nto a especially ebro udo ebro na nsuo anto a wabro ni nyina besei enyeye manche de nsuo anto be yeye abenso de eno enya kwansidie bebre but ebro ni na ya na udua na nsuo anto a na wanya eho akade nso amana ede oha bebro Agri House Foundation Yara ana Canada asma meka chema ne se minimu de mu hu wo mo a muchusu me na emom no mahu nipa bi wo mu enti na muchusu me ana mabahwe machi majesrade a mede tuma anim no se munkoso nya de moye no na mumwa kuafo ana majesrade a mede atuma anim bia muhu mobo na mumwa me na me nso emwa ye kuroyi na nhye ye kuroyi ne onyam enti medamase se me nso a me nsem fata mahu me bi na machusu me na modi machi aba me kuro Dumase enimpo eye ne onyam hye kese de mama